Abusua wosofu bia ba bekasa na ochemu dia Faustina Fosu bana wafiri mu no enya ne kra wuo na sa wuo no yekasa yeka na ewosenka ne maame Faustina Fosu no ena esenka ofiri mu esansa maame no Lumba wuo ni ho no ensem a ekoba nyina Faustina Fosu nim ho bi wonim secret bi wo wonsem bi ehye ne botomu ase wo yi sansem ni pia ebetimi asesa enema bebree be maame no so nya na adwene se what is a secret ebeba ni ebisa se secret no eye die yi abusua mesre ene your first time a wo pie mu e GH report so dia bomoden se obehete subscribe button ne so uwie pe na wamia share na enkomo no atimi akoyi abusua o comment dia ene na wase ho kra enti eno so eno no na yenwura mu na yenkotie osofo ensema otimi ebekaye ede to abonten achese wansuro ho kra na sofo echire mu a Faustina Fosu na yehuni sa no wokuta secret Lumba wuo ni ho ne sie ene ne bibia maame ne kuta secret ba won pese obeka ena se wodi say secret no so ebeto bontin se wom ebesesa bibia ba Lumba nsensem no ebe machasa ensem no kra no ebe ende na busua yenko nyinko tis of pani ensem a woburugu ho me cheki hawa ni nua Faustina Fosu no esi eyi ne ho Lumba asem ni mu no na me cheki ni sunsum na woni bambo bia no enye me nwanwa se ono nanka o se nko wu ne mum akofa ne baso because o secret nsem bi kuta no efa Lumba ene ne yire ho onim because oyini nua onim but sansem no se o ka se oyi na dia ono ne nkwa be ya stake nti ne wantimi anyi na di no nti still ni panim se sade na wantimi anka no wa metan na chi ndi se asem na free physical mu diri was spiritual and your coffee spiritual ministry oni bambo bia ne bia kanama that's it nti we see enya me nwanwa mate enya me nwanwa se sa asem na si na nkeni pa nke ye pe no pa eye maame na nkasa Faustina na ne ye pe ono ana ne ye pe no but papa bi o ye ene no kura bi odi o baabi ene gina bi o gina o baabi ene save no but ne ma no omu bambo hu hia omu na maame so bambo hu hia no na we asi ni kwa de no problem ne ba pani no na ye up next when you very careful because oni sunsum bambo bia de asi afa ne mela no ono na enyina yie after ni nua we wu no onu nyina yie free say amanfo ene nipa da se ne be start akasa do obi a on personal life na braba all body manu kranukru mu obi aka ka kire se me say ne bani wu no enya physical death spiritual because me sinsum de me hu ye before ansana omu be ye o maye no kura no de me hu ye ne se na Ernestina no ekuta odwan a wodi ni fra bonten de ni ba fie na wo hia matwomanfo no maye na gye odwan na fini safi no maso no ankasa se de ne ekọ enti hwa na wo tietem na pani ba ka se na ni odwan na wo de ne ekọ no odwan ho wo fa odwan ne so ne mu nya wo no mum na oni pa de se entimanwe na mu yenkum odwan no na eja mu so odwan ne mu to mu di odwan na mu odwan no mankunu mu waye ne skin no firi no ho physical mu waye odwan ne skin no firi no physical mu odwan ne fa yew mu ansa na la show omoti odwan akoma enti kire se de Bible say odifo na osofo bia wo odwan hwefo enti nyame timi yi ade che no odwan je wori gina me nipa kra enti sa odwan na me hu no na wa mane so de ne ko na kire ne ba what I say enti se ne ba wo ya firi mu a se de omotime je we firi nsem wa ne scan ni mu no so na ma me gina wo hwe wanti man ka hwe no sa na next ombesa ye bi bo so mu se kwan da ho abusua eti sofpani nsem no wo dwene ho sei wo hwe me wo de kwa nwindwini mu a wo ni sei Lumba nsem ne eba ye nyina no Faustina Fosu won sheda enhu ni position se owo Akosua se wa se owo Odo Bronii wo ni interviews bi a wodi ka grant ya won sheda enhu ni position se wono ha na ogina eti eyedie secret nkoana nyame ni pai kire se maami wonim abusua kire wadwere e comment section wo na bibibia entim enkoye yento so na yemfa other stories no entimi emawo ABUSUAPANIN ni nkrofo a wo mu standi ti a abusua ni nyina no wo mu men abusua ni mu pa te se Faustina Fosu Nana yeba every time ya no so be mutina because he keep writing the same thing say we are tired and if you are tired I don't know why you are here. Then I will reply or no there are more platforms so why are you still here with you are tired Checking yeah.
ya wo Bajai. Okay, me da se pa. Me da se. Onko sunu onyimi. Onko sunu onyimi. Nti wo de me da se yento aso. Onko so. Me nim kwa am de ne befa so. Enti ebeden na Faustina Fosu na asem wo yato. Wo mu di bone ne se wo mu di bone pa no. Onu na ye muja. Faustina Fosu na ye muja. Right? Onu na ye muja. Enti se asotwe bi ba wo a wo ye muja no wo na be hya ase afiri so. Se Yesu Kristo wo se na temu wo de be hya ase afiri na sori fi ananya sa. Enti se na isa asotwe bi ba e be hya ase afiri wo a wo ye muja na unim papa na unim papa na wanye papa na wo sa akutwen kuntumpo. Enam sabi ebia de obedi enti. Enam de ebia obi se ode be ma wonti. Someone who baby asem ne nam. Won baby nam. Di obi eso ode be ma wonti. So ti ase. Obi ene so ode be ma wo. Enu nti no wo kwa akotwa nkontompo. So ti ase de akwa akwaji ade. Ukotwa nkontompo de akwa akwaji ade. Nti sa asotwe bi ba. Wan hwa osu na befa. Ene yeyi no nsusu free wa. Nipa na wo kwa akwadwani wo mu ni wo makwa akoye saade no. Munti ha yi aha munti ne yi. Ebi nan sisi bibi so bi ko onim saade na wo ye no hu won sunsanso. So ti ase ebi a na wo no ne nan si bibi so. Wodi na chi atwerebo ana obotan enti se ahum bi bo a meka hum a meka mframa ebi nka no ana osuso ukọ uye empty vessel enti se yetu kwajan na eye wo na beka eba ohunu eye wo na beka enti it's as simple as ABC. Kofi wo ne ya me ya. On deserve as a young champ. Osi NDK ABUSUAPANIN also said, oh, echo, man, echo is gone. So NDK wow. Osi NDK ABUSUAPANIN also said Faustina said she witnessed the wedding of Priscilla and Lumba. So 2 lies. Okay, it's true. The old by and also what the other account now, ye can once no, and it is true. Son ABUSUAPANIN kai. So, woman did bonipa, tia Lumba, Gulumba, and Mwaseno. The oye to trum chopa or come here for Snafusu. And this Akobase. Sama wo wiase ampa asa de media megitum se sama ho na se yetimi di asam wanse do na megitum se ye di asam wanse do adia ene na wo no ye be ma bibia hunhunam na mudie meka no mufin se etwa ebia na menim ara na nei abusua no ho bepo na ebia kokoa mu no omu nyina akwakohia. Maybe we want to one among. If not one, they are more ever happy. Maybe beba. Nene menyanenti yase kum chacha. Je trend say. Oba can say. Kum chacha baba can say. Si ye Lumba yena. Bibi besi kum chacha. We a liar. We a liar pa liar mu lie. Who kum chacha utimishanko mu. Utimishanko. Wa obeka se eyi ne maye nye na bibi besisa de wo kan akire na asa akota ABUSUAPANIN achi ukota ABUSUAPANIN achi kura na nka wo kum chacha wunya papa chi kura nka ababum o UTV ho enti wo nya wo asam na wo kan no wo ahunu hwe wo sisa dana no se ye na sadana no nipa bebu wo ye na sisa na aka no because na nim se Maame Akosua serwaa ne nkrofo beba. No, Odo Bronii no so aba na crash na ntokwa asi. Wa dwena ade bae no.
enti na se bibia si a unkom na so share no nya sa na share no usi adan na ye nsi ye ne sa date na bibi be si wa ye na se enti fa unsam hu firi okọ na wo be didi Maame Akosua se wa atem ya nkan wo sa ba beji se wo be hye nkom be na wo hye firi okọ kra akọ ne yankan asem muna ya mo be so san nkrofo wi num so muna mo be so wu mu so enti abusuafo se wo hye ade a akoso ene ne fosidie di na busua na oni abusua no wo bika ensamankom so wasema de hye ase no that ensamankom happens over there no a stage I repeat myself a stage mo bia believe and I'm not saying say ensamankom any ho men can say ensamankom ni ho e wo ho pa exist e wo ho pa and I'm actually saying ensamankom kan obia voice na wo tie no say NDK na ewu a o say voice na ye NDK ma wo gina wo unim NDK voice no un say NDK abaha e dia awerɛhoɔ ne a wɔse kunipa na sada no so mu China mo bɛte nsɛm me se ensamankom ka me maame ma ye yire me maame me papa ni aba na wuye na that means me maame ye kuma me ni aba bia yira pa me hwehwɛ no nkomo a me di me sira urade se ka wonti bi nanka mentene nka meswa no ngofre hafu kukuyom swa na memfa kransi yi ye friend Akosua gidi because on say ye woni gidim na ne papa ne maame ko gidi ne ye woni gidim ti edin a meba nipa behu se menuan mu bi mu tie mi a Doris e wa America me nso meti American so nim ba bi a menua ba na wo me bone maame din dia ka asem na so tia wahwehwe ni nua ba ma kira kwai for so many years na menti ni nua ba nka meswa ni buye no just wo fred bia na ntiase ni na yie na se na nsamankom ka me maame na ese ye maame maame nkasa because na ebuo ni ho nsam ni doso ye di meko ni bidie ho ahwa oboa wo yire me maame ba bia nyire ye kuku maame bona bongodi ni beto dem na dan na hu se ewi ase bibi wo baabi na baabi abeti memfa ne se machi baabi amde me se tire ye window ena me maame so mpasisi ti ede maame ba ye nipa befie wa bewura dem wo mpanimfo wo mu ni mama ne ne amamre we si mfa ntwema we si sei ni ade na ye hu ya ne se emframa kase bia bawura mpomanimu na bottles bia perfume binum ne ne mane me bottles akase bia esisi wo na me maame denta moko ayi Abidjan kwa so no ne ade na esisi wo no mframa na kaninyina de brama be ku fom anso ba kokura mo afi no mo de mo de atu ye uyiri maame ba bi enyi fom so mo mane nka asem no because okoka asem na de asem beba ni ya yire no di meko na ho nti abusuafo yemu bi die ye de ni ahunu bi na eno ana me nua no chi di nkomo bi se I think say onyame building me fa sanye ma wo mu nyina for education purpose because dem di mani ahunu e wo life enti ban samansama mitimi ka bi pa me papa de ne ka akofa funu efi konfa nochi e de kwa hafu mahame so for line funu ka ne koseye na alternator na so na yesi min ko yi ade o ka ni mumra me ko ya ne funu mu wusu na mbebo me papa ma ne o se hi kwa me de bi ahunu bibi afi wa ya papa ne ko funu na wosu na wonu su dwane mechanic phone efuni suwo adme wo adanse efuni su me say ye ka no ye yi funu funu mu ede
efunu no ema car foforo no sa car no engine kopai obechem kwanta mi wa yi funu so free e car no mu no ade na asai no so fitafo na repair enso na ade na yeye ema yakod ana dwene kura ekoda no na boy bia beka kire say sister bi ti ye car no mu esu wabeka kire me say sister bi sada na yakoda Plaza Hotel de chamso na boy bia ba beka kire me say you or say maame bi ti car no mu su anam wasi na nyamu ni sister bi nenam anam si there bi wasi sister bi ti mu car no mu su mi ko fra me papa wasi ya ne maame ne mfa car afi ade bone be ne wo mfa car no so obesori afri ni dem pa wasi wo kura me die wo die da bia kura me hu chichiri nipa hwan na esu ene papa wo na car ne odi abra be sin ko we so obi su ampa obi na be ka kire me papa yin so wonko wasi wonko me ya kan samwa no ba betina o se sama ni wiase ye kodi funu ko afo akodie maame na edne ko afo akodie die mu ya ne se me papa so ko hwade aba o de kan ne station mo me se maame na edne ko funu na edne ko akodie maame ne di asigo so ko anu so a wo ko enu so papa ba me bo se afekura o kura meyi wadi afrimate no me no nante bi meyi wadi ena nyame ada roma ye kwa na mete front ye mienu nko a afi papa move ke ya wo kwa o so light ya maami na nam kwa mu ye obi o Christian mu asomeza o se kwa me o kayo ewrade fiatina maami yo ya ye ba be pi se na come and see speed ye di kodru gos ade e che ya nkwa adwuma enti abusuafo same abansa mansam na metia na same ka don't challenge me. Thank God say as time goes on you be sua ne kakra you be sua ne kakra sort ya see eniema sisi wo wiase eniema abnormal entinia na binmu ejidie no wonyi ni wo hunu bi da onte ase baye ne ye hunu bi da no susu no ye ma sa niema ne nke enko etirim ye beba bekirekirem ye bekirem na nya bia se mo mate enu ase ka ho nsem se mate si obi timi wu no akwa ba bia akwa enu so mate da ananu me resist asem no ma me bi beka no platform you say ni kurom wo sese ni nwi o sese sansa manfo ni wo mu fie sisi ya mami bi bekai so in this case no aden ye di nkomo a eya na mu bi mu pese mu de fa ho bi di obi atem wa bra me meka wo buchina mu asem general and ye discuss yeah enti Lumba abusuya ekwana abusuya no ni asim no nyame ewisu abusuya ne de kasa kire ye nyina meni adansi kunu Faustina Fosu se ekina bi wa wure ho nyina pagua pawunu yan machew na crescent wo ho ko maame naso ko gunsa na busa abusuya panyin se wunu ya ne dahen ne ko pawunu ya na chew won kire obabi wunu ya ne da mo nko kire oda moto bi aso oda won kire obabi oda pa ne ko pa na chew wayo bone eti amisa wayo bone eti panyin Fosu wayo bone eti akodwo Fosu Lumba isanse wunu ya ne de ne nwom etwere ne we wunu ya ne nwom ene ye de we wunu ya ne we le otwere ne se mamu wiri mfia Akosua se wadan abre na Lumba nim se mo ba monitor Akosua se wa na Lumba nim se Faustina Fosu ni brade obi ya Akosua se wa ma nti asem no ka kire wanka kire bempoma wanka kire ofa poku wonu ka kire na okọ team up obi eni abusua panyini na obi yi wunu ya ne ma ebe gu wakuma na ni mase won nsu sanso aba se nei se wo Faustina Fosu na wuye ana abusua panyini na wuye a kanipa bebri abu fufu e da nyame ase na koye oba no na amani pa bi nya sympathy ama obi se munya no na de Faustina Fosu ogulu mba ni mase no ohuni se ni oguni ni abema na ni mase ohuni se ogulu mba ni mase ana I'm asking you
Faustina Fosu de wo ye no wo se wo gu ni nua be makodo Fosu wo hye ni legacy wo hye ni munyam wo se ni bibia wo huni ana abusua fo mi busa o ye nkomo ni yedi mi busa wo huni no no de on se ba na munya no wo mobo na kodo Fosu funu de na nya mobo obi a wo wu a legend ya wo wu a ewiase nyina pedi ekun no pedi ekun na obi ayire mu se ya mamu hu de ekun no na ba bi ekosie no kra mamu hu na ni nua ba esi aboso e support support anya awreho nkomo aye di nyo awreho o de kan kru nkomo amini wudi nyo awreho entete asebwe wa oti ase twirema mkyere se oti ase makasa 1 hour because of say your big interview enu de mu do ye ne mama China ni nua a friend say na nafi akubi ebidi nkomo na ye ne giga 1 enso so adi nkomo enu ne second time ebeba nti na emi ha mo adwin twetwa masomo abebre obanyansafo ebu ne bani enka nasem do asem wo mu suko on se beto sene Lumba wuo ni nti woda wo na Lumba nye obusuani wonya on se woda wo na woda obitimi dana na kokura kye no asori atena ne mpaso abusuafo menimu na edi nkomo mabu am nka se na aboa obitimi dana no asori na ne yema hye no Lumba wuo wo hwe de mu a ye monitor ti akosua sewa wo hwe de wo mu ye na mpanifo bi ni lawyer fo bi dada akosua sewa ma edu ba bia no mo wura nkura ni mu a na nkura na standing against their mother edu ba bia na abusuapanyina toyampia na wakekam kwase asema kire maame no wo abusuapanyina wo pa akosua sewa nchia open nchia no obi a onka ho obi a oti Germany nsusu ye no marriage certificate o Ashtown no waba ne kwa o machia onye dai akuse se wa mfa ne samatu nsa machia na mfa no ho na mura no meboa mi busa abusuapa yi kofi osu mo obedina otu ayampia na Lumba na kan ye abusuapa yi kofi osu be yiwa no ba bia o ka se Lumba ye well no na wo sesan wa no bra be yiwa no papa wo we very wicked person o ase wo ye wicked mo man ni nyina o nya ekwa na abusua nko o wo ye bayi bunsam mo man ni nyina enti wo bia ntra on kasa asem we mfa ho wo ye bayi bunsam mo man ni nyina hwe papa we obetima bua ban oti we atisu animase wo gumpu awie in Maame administration and a judge di asema paye in Maame administration and ye di asema 1 hour time yes serve that verdict no abani di no won say waye ema ade no nsusuaso bi koka na nanom hemfumpo ene odi bia ka na busua ene wase Lumba na wo ye nanim ase ene waso ba ye nware ne nsa pagya ne nsa se ya ware enti ade na waye no wonyentia ekwo na abusua no nko ane paako sofo nko awo wayetia wo my Ghana nyina enti ne obia wo right said ya papa ne ye no wo si ye nyina ya sore ne ya kasatia if not wa ebeba wura wo so abusuam abusuapa bi so beba be pio abusuam beba ba activity se kofi usuye so no ye no ya anya ne hwe nanan mo anya ne hwe abaya anya ne hwe ebobia ntima anya ne hwe enti abusuapa nyi bi so be wura wo abusuam ene abusuapa nyi ye kofi aye no na ye ne te se Lumba de no na wuwie a wunua ba brata bia ade na da so she fridge mu na akekia ya se bolo dwo kokoye no so ka why wudi oyi abusuapanyina wo ye enei won se waye ama Faustina Fosu abedi wachi ama na hwede na ade eyewo abusuapanyini wo na wa ma Faustina Fosu ahwede na ade papa bi eyewo esanse na adwene mu omre na wo to ne mrade na no so emu omre ni nti no obedi wachi efie bayi okay enti ensam no na wonya bia wuti ye no me say Lumba ensam ne de abusua yenya nwie kra yenya nwie enti tamutwuku se video ni eto mu obeba
no ba behwe no ache wadwene e wo comment section ti da bia se de ye ka no e na wo ye team side check de a na wa che wadwene apia hye unlike video no e di amaye na mum no wo ye team legal wife on so a eno so the same thing wo like it wa pia hye wa chere wadwene e wo comment section na mum no se wo ye team koyo nso e ne papa shi eno so na wo gina so like video no a share link no na enkobo no etim akoye di no e ye Kobe and I with my friend Kobe finest is abishia.